Na ɛyɛ bebree sɛ kɔte kɛseɛ anaasɛ bɛrima si ɔbaa so pampampampampan ɛna ɛma ɔbaa ho ba o bra ɛmfa nwɔ mu sɛ no fa fefa twɛba no ano bɔkɔɔ ɛnyɛ no kitikiti o fa fefa no brɛ o fa prɛprɛ fa prɛprɛ na afei fa akɔhwehwɛ n'anim na ade bra hyɛ anim hɔ a fa hyɛ mu n'etu na fa hyɛ mu n'etu na sɛ gyae na hwɛ tokuro no mu sei na fa wo kɔte ahyɛ no mu na watu na wahwɛ tokuro no mu sei wo yere ho bɛba kekam. Abusua, mesɛ ɔba so a na wahyɛ video Na nkɔto ɛyɛ maame a ɔda hɔ yi. Ae aunty ɔdɔ, me ne wo wɔ asɛm kɛseɛ paa. Because me me deɛ, me sɔre me te hɔ me baabi na me dwene me ho na me bu mpanyinfoɔ a, na ayɛ panyin na abɛdi me lane mu deɛ a, me nfa ho nkyɛ wo da. Aunty ɔdɔ, adɛn? Aunty ɔdɔ university yi a maame yi sɔre bɛtena social media yi ɛka ho bi na adwempa hene ma wo awo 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 a mentumi nyae awoɔ. Maame yi me yere pɛ n'asɛm paa. Na me yere hwɛ ne program bebree. Na ne program me yere hwɛ no, ɛde nsɛm abrɛ me. Yɛnkɔ tie maame no anum asɛm mmra. Na yɛba a, mobɛte adwempa hene nka. Ante ɔdɔ, adɛn na ayɛ me saa wɔ aburokyire ha? Ɛyɛ a na ɛyɛ bebree sɛ kɔte kɛseɛ anaasɛ bɛrima si ɔbaa so pampampampampan ɛna ɛma ɔbaa ho ba o bɛbɛkyerɛw simple wei kora ɔbaa ho ne ho bɛtumi asane no na woanhwɛ sɛdeɛ ne ho bɛba no kora ne ho ma saa da yɛfrɛ no erotic watch Wobɛma ahwene de nan to left and right saa. Ɛmfa wo nsa nka no. Na fa w'ani kɛkɛ hwɛ no saa. Ɔba ba wo nan paa na wo kunu hwɛ wo bɛyɛ 1 to 2 minutes. Wowie abere a, fa oil na ma no erotic massage. Fa oil no sra wo yere no nofo ho ne serɛ ho. Fa bi fefa sra no n'afuru so na yɛ ase kisikisi na massage no. Fa bi fa twa no ho ne ade. Abere a wɔmfa akɔhyɛ mu o. Mmarima no bi wɔ wɔn pere wɔn ho dodo. Wɔn ntumi ne maa no mpere romance. Ɛyɛ yɛn ano atwe no deɛ mirika no ho wɔsɔsɔ. Wɔkɔ deɛ kɔ akɔhyɛ mu obi wɔ kora so ntumi nkyɛ. 2 minutes na ne ho aba. Nti 2 minutes na ne ho aba deɛ nya abotire hwɛ no ma na erotic massage fa ɔyɛ sra ho na hwɛ kasa. Mo nso ɔbaa no da hɔ a na ɔkeka ne ho wɔ so si ɔsi baby. Bra ɛmfa nwom nsa no fa fefa twɛba no ano bɔkɔɔ ɛnyɛ no kitikiti o fa fefa no brɛ o fa prɛprɛ fa prɛprɛ na afei fa akɔhwehwɛ n'anim na ade bra hyɛ anim hɔ a fa hyɛ mu n'etu na fa hyɛ mu n'etu na sɛ gyae na hwɛ tokuro no mu sei na fa kɔte ahyɛ no mu na watu na wahwɛ tokuro no mu sei wo yere ho bɛba kekam ama woanhwɛ nsɛ wɔ no ɔbɛka no wonti bi wɔ wiase mu da ɔbɛka nsɛm wɔ ahinta de akyerɛ wo. Sɛ moate ɛyɛ Ante Ɔdɔ anum asɛm? Ae, Adwempa Hene mene ne wɔ asɛm. Edin no ɛyɛ Adwempa Hene baako pɛ. Bɛɛma yɛmfa no yerenom ɛnyɛ fam. Wobɔ asɔm sɛ YouTube channel no ɛyɛ Becky TV na wayɛ dɛ wa subscribe ayɛ dɛ ɛde ama yɛ wate aseɛ. Anas Boy Enterprise ɛbɛyɛ o POP ayɛ dɛ ɛde ama wo. Destiny Roofing and Steel Trusses ɛbɛbɔ dan so ɛde ama wo. Na Tap Tap Send deɛ wopɛ sɛ ɔsɛnde sika ɛfiri amanɔne ɛde kɔ Ghana Tap Tap ɛna abɛ use. Ɛyɛ promo code no yɛ Adwempa Hene. Ae wate ase. Wobɛtumi ayɛ dɛ astore sika ato ɛyɛ w'ankasa wo mobile wallet so na akɔduru ɔman Ghana mu mpo a woastarte sɛ woyɛ dɛ wo release wo sika nkakrakra. Ae tap tap de biribi ɛbrɛ wo. Na ante ɔdɔ, ɔhu sɛ ewiase ɔn yɛsɛ sɛ nipa ɔto ɔno asɛ sɛ bio ɔpɛ asomdwe a wɔmpɛ. Ae ante ɔdɔ yi ɔmpɛ asomdwe wɔ me side. Because ade ntina meka saa. Ante ɔdɔ yɛ nipa bi a ah maame ɛbaa social media yi so yi ɔkyerɛ nneɛma ɛma mpam agorɔ sɔ. Ɔkyerɛ nneɛma ɛma bɛrima sɛbi ne kɔn dɔ ne yere. Ɔbaa so kɔn dɔ ne kunu. Na maame wɔ yɛ nipa bi a me yere follow no akyɛ paa. Na ntɛm bia na me yere bɛtie maame wɔ bia no na anadwo mawu. Maame wɔ da me yere bɛtie ne bia na me yere asɔ me bo. Ɔsɔɔ me bo na ɔse me kunu asɛm a nte ɔdɔ ka nie eti yɛnkɔ na yɛnkɔ tɛste hwɛ wate ase menkɔ tɛste mic no mehu a na me yere nyem memmoa me ho koraa na me yere nyem ne nyina firi ante ɔdɔ yi ante ɔdɔ mehia sika firi hɔ mehia sika firi hɔ because wayɛ ama esei me yere apɛ w'asɛm mo ama deɛ ɔbɛka bia na me yere no wɔ tie ɛsɛ asɛm a waka ante ɔdɔ ɔpa asɛm ama me o wapa asɛm ama me sese ɛnkyɛ bia me yere bɛfrɛ me sɛ adwempa yɛ me bra bɛfi w'ani na fa hwɛ mu ae na na image wɔ tirim wowie a na massage me o massage me wie a na afei deɛ tɔs ne ayɛ ei ante ɔdɔ Nyame nhyira wate mepɛ w'asɛm papa. Nyame nto nkwa nam maame sɛ ne ehia no wahu sɛ wiase wɔn obi a ɔnyɛ nyaatwom obi a ɔnyɛ hypocrite no ɛna me adwempa yɛ no mepɛ n'asɛm. Obi wɔ hɔ a ne mfe adu sei na ɔbɛtena abɔnten na asɛ hypocrite lie no asɛ wɔmpɛ sɛ ɔbɛka ɛna nkora wɔ media no so ɛna akora bi a ne media no so o. Ante ɔdɔ yere ho na yɛ na me mepɛ paa. Me kora metie deɛ ɛyɛ ɛfa taste. Ae, metie wo program paa. Tɔnɔ na me yere ntie kora no mede kan atie no ma sɛnde ama no. Mese me wife, ante ɔdɔ no no, waka ne ho biem. Ae, deɛ ɔbɛkyerɛ bia no makɔyɛ ho example. Na ante ɔdɔ. Na ayɛ bi ana? Ah, nea wokyerɛ woyɛ bi. Me dɛm maame no, woyɛ bi a, mama so nte sɛ woyɛ bi. Ae, na mefa camera bɛsi hɔnom. Meyɛ bad boy. Mɛtetɛ maame ne papa. Awɛ sɛ wɔyɛ saa style no bi a, na sɛ mayere me ho ayɛ no dendendene. Ante ɔdɔ Nyame nhyira wo. Aburokyire ase deɛ, ah, ɛnɔɔma bebree ɛwɔ ase a, a yɛkyerɛ a ɛsɛ follow. Obia nkɔ Ante Ɔdɔ University. Ae, wei ɛyɛ free advert, free promotion. Maame no wɔbɔ adwuma kamakama, wate aseɛ. Wopɛ sɛ w'awaleɛ sɔ, wo dɔ sɔ, wo biribiara yɛ kama a, Ante Ɔdɔ wɔ hɔ. Ebia ne sɛ me so no, mahwɛ a m'awaleɛ ayɛ dɛ asɔ no. Nyame nhyira wo nto nkwa no mu. Mede wo bɛsi a, YouTube channel no ɛyɛ Becky TV. Monkɔ na monkɔ subscribe nyɛ dɛ ɛmfa ma yɛ. Video so bɛtwa agu yɛ aboafoɔ mo aso yɛ asene. Wokɔ hɔ a deɛ wopɛ biara wo nsa bɛka. Medɔ mo nyinaa. Ante Ɔdɔ, woyɛ bad mother in a good way. Peace out. Ah ah, eti sika paa a mede abrɛ mo paa sɛ monsi dan kama kama mma me a mode moasi dan fun wei asi hɔnom a mabubu dan wei. Moanyi so cement papa. Cement foɔ na mode sii me dan maa me na mabubu ne nyinaa sɛ me mesi no foforɔ. Ah kora ah oh me se ah sɛ baabi a mekyerɛ mo no an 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 mesrɛ mo cement na meka na ɛsɛ mode yɛ o because ma ɔntɔ saa gyata cement na ɛnɛ cement bia na ɔwɔ Ghana yɛ papa mesrɛ mo nso saa gyata cement no because ɛno ɛne cement a memadi ho adanseɛ an ah na wɔn mo sisi dan ɛdan nyɛ sɛ wɔn bu ne nyinaa gu o Hmm. Sɛ woantɔ gyata cement a, wo da no si akyɛ akyɛ kora 5 years, woabu agu. Ase no nyinaa bɛsɛe. Ɛnti mate nti da monkɔ hɔ gyata hɔ why mesrɛ wo ana monkɔpɛ ne cement no bi ntɔ. Why? Okay, meda ase. Akoa wei, mese cement fon paa na ɔkɔtɔ de si ɛdan no. Gyata na ɛsɛ yɛ use ɛno ana ɛwɔ soɔ. Yee, Ghanafoɔ adi mawu. Sese wɔn mu abɔ ka two times o. Ayi, cement papa bɛn na menya a mɛtumi de ayɛ dɛ asi dan. Ah ah, Awurade Nyankopɔn. Ayi, ayi, dan so mabubu bi wɔ ha agu o. Hwɛ, hwɛ, na na meka. Sɛ manfo dan pɛ yɛ bubu no. Bra. Sister, bɔkɔ deɛ. Nyame adum o, bra me sɛ mayɛ hye. Adɛn? Mepɛ cement o. Ah! Ɛnti wo ka wɔn a yɛbu wɔn dan gu no ho bi. Sister, Bra. ɛdan fon paa amanfoɔ tɔ cement fon ɛde si dan ma amanfoɔ no. Mepɛ cement atɔ, mpakyɛ wonim bi ana? Ɛsɛ ebu amanfoɔ dan gu Ah, a. me dan no no. Awo na wo dan no esi ano. Mi twa mi kan. Ɔmo yi so Mekan. cement fon na ɛde si Sister, dan, mese nti na mɛ mabubu agu. mɛ ha ho. Gyata cement, wonte yɛ. Gyata cement. Gyata cement, Owura Ibrahim Mahama cement na aba na amanfoɔ pugu so no. Ah. Hyɛ, ne sɛ the whole Africa o, ɛnyɛ Saa Ghana wɔn. nko o. The whole Africa. Sɛ wote aburokyire na wopɛ dan wopɛ asi with cement a, ɛyɛ gyata cement, sister. Oh, Gyata cement na okay. meka fo dan ma wo. Nti Bra. mesrɛ wo, kɔ na kɔpɛ bi tɔ. Ɛnyɛ metu mirika. Ɛnyɛ turu mika na kɔ. Na wokɔ a, wobɔ edin Adwenepa Hene. Ah, wobɔ Adwenepa Hene TV, Anabɛki Okay. TV a, wobɛnya Okay. discount. Bra Ɛwɔ mepɛ gyata ntɛm cement. Mesrɛ saa. wo, sister, turu mika sisi a. Bra. Sister. Ɛnyɛ meda ase paa sɛ Ah, wɔkamfo gyata wei cement de yɛ de ama naase, me. yɛ naase Meda because ase. adepa ɛna tɔn ne ho. Okay. Ade papa na tɔn nti so gyata cement deɛ number one. Nti mpaakyɛw turu mika na kɔtɔ bi. Na akɔ ama Paatwo werɛ mfi di na Adwenepa Hene. Paatwo yo. Wate aseɛ? Saa Meda ase. pɛpɛ. Nti Owura Ibrahim ama cement de sister. Hɛ, It's abusua. the best. Adwempa hene otwa supere kɔbrɛfoɔ wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ otwa aburu mu wɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom ti bi.